sana afi na ebe hu anamo a yebetu tisi a mintimi nkasa anamo be na yebetu oya gya tum se wosense san ye dey eba nti ye transia ye besa ochina cancer no start atransia ochina saturday na free hoko no yahwe niam a wose de to akwa ma ne se ye de nsesan beba mu na lage ne se de tie no niam bia ifi se nkoyi a enitima ko focus yenye nsesan ye no eno de ekotransi na me pese eye too early si ato abama enenko a na afi na obeka se me ese da bi eye council and a council no medano na lage no day to day administration eye general secretary and eye but we dey it is a board a council me na me president board chairman I be kwa kotansi quarterly be meeting na ya gege niema aba secretariat niema free regions niema free district problems and for na trans ni nyina take decision ntenye nipa baako na be ka sese nti ye trans ye nyina be hwe kwan ya be fa so o se ye wie abato no minu anuma me no mu gina nyina obi aba me nchen nso me no mu ya awa tu entokwa bia ni obi a ni di obi atem ye nyina ya ka bom kama Nana Prempe say one na like president and out say what this answer mo to join some nyina no ya ma ne boni Kwame Redu and nwene ya what de prayer ya toa ensam no so adopai Ghana mampani na do dankwa Akufo Addo dwade kase bi ekoso ewo Jubilee House and Kramantam no emu na dwumade no ase na nyina no ye kwan pa behwe so a agya yebetimi afa so sade ebeya abibiman asomdue ene enkabom ne ntiase ye de ye adwuma no bibia betimi akoso na nsenye nimse ukọ ye nuano Mali sansusu na Guinea na Faso Burkina Faso mo sukroma no kurani enema ehadwe pa efa amanyosem menteme ho ase na eno ena nhyemude ne kase no ekoso sane nimse omampani na do danko Akufo Addo wona ye ekuwache ne science na ho akohia so ne mpanifo kabomu na Faso oto atwene a na empanifo ahodo bebere ena ba dwumade no ase dwumade no ase no omampani na do danko Akufo Addo to no bo ase a wode nsam atudwa. I'm privileged to welcome you again to your second home of Accra in Ghana after our last extraordinary summit of 25th March 2022, where we discussed and deliberated on political trends in our region. I express my profound gratitude to all of you and the members of your delegation for attending this important extraordinary summit, the seventh we have held on this critical issue, which shows your strong commitment for democracy, peace and stability in our region. I'm happy to note that the President of the African Union Commission, His Excellency Musa Faki Mohammed, has found it possible to join us in our meeting of today. You're welcome, sir. As in March 2022, this meeting will continue to focus on the political instability in our region with the resurgence of coup d'etat since August 2020, and hopefully find some lasting solutions to this resurgence. In dealing with these unfortunate matters, our objective has always been to find ways to help those countries return to constitutional order. This will allow them to deal better with the security and humanitarian challenges they're facing. In line with our resolute commitment to upholding democratic government and democratic institutions in the ECOWAS space, as enshrined in our protocol on good governance, we've held several meetings on the unfortunate situations in Mali, Guinea, and Burkina Faso. During our last summit, we were briefed on the social, political, and security situations in Mali, Guinea, and Burkina Faso, which informed the decisions we took then. This present summit will re-examine and assess the situation in Mali, Guinea, and Burkina Faso in light of recent developments within the regional and global contexts which affect our country. I look forward for successful deliberations that will consolidate our joint efforts for the establishment of a peaceful, democratic, and stable West Africa. I thank you. I conclude this opening ceremony and move on to the closed session of our deliberation. His Excellency Nana Adodankwa Akufo Addo ekowache dwumadi ekoso no ensambia ya wode etudwa edemaye eno no na ye koyanim ewo ensamfoforo emu Honorable Kenneth Owusu Bediako was assembly member ewo Buadi Emena appeared to Kokoben electoral area opani da se mo acha no pay o opani mejo so acha o tiefo no pay na mesra me busa wapom boko de no pay nyame adom ne mo mpa ebo ye ho ye pa wade se no kire se o mahu ade bi a no kure ni o ho adwiri wo mo
ene ye person ka ho ne ye check akra wada roma openi o te ya ye no kre eye no reja santimem de me de dra ye kokuja mamanfo me ho no mba wi anom ye nsem ho former unit committee chairman eto me nkra se ho no openi bi o tempotem e fe no openi ye bo a afa ne sa abrante kwa bi ko nra mu se okope area mu onom 30 kwata so nti make akra ho okope meyi bienu na abra wo ben honom no o te se pampan bi ebo na Sompa 3.1 da honom ti o ben hono na pampan na no ye den ti odru abenim no hu sa abrante kwa bi a ni fie be dia 9 day frostro da fom honom a ehu bo nti no dumreka free enra mu honom ebe bo pani ye bu ya America na asem yi amane na no so de free unit committee former chairman jo to nkra na me so me free tech police commander ma omo ya arrangement ma police impenifo bi ko scene hono mu dru honom no tese utimi se mu ni da obe na otwimi yenu ni infinity apra memoa Sompa 3.1 na sabi police for whom say mu bo na kofa de na o say environmental health for na ja ye mono environmental health be anu makudidi no as at 5:30 ni ntimi enya obia nti yaka e de akusi se ne kwasi ada no pay environmental health team no be ba police for na committee for ni ahwe afa emu ni de afiri ho me no ka say de emprempre no yebusa mpotem no bia ntumi enkyere so ni mabrante no nti ye de be fa mo ka se fidie kase so obi a ne de hie pie be na wotwimienu na onte ne nka no na o ben mo na so bitimi abasa mpotem no besere omo ene ndi nkita ho na yenhwe mo ayi na bitimi di abo se me no ka say de mu no da so da ho na ne bitimi aye ho adwuma na yamaso de afiri ba bi eta na wona bo na enye hwa na ofiri da dansa na wokwa haban mu ho enye hwa na ofiri da ba cho se enye hwa na ofiri anya nya krom hwa na ote ena wo yesa ja okopa bibia abedi ana se de me ne wo ka no emu no ni ti no apro nti so da ho sesi akura e den se yibe hu se kufia na se kwabena denti a me busa sa ne se won se obi wo ho a se mu wo area wotimi hu se bi a asoma se na so benten de be na wotwe ne na wotwe mienu de ye hu no papa yi pa de enko wa ha sa be de enko wa twam wo ha wota twam wo ha sa abre won bibi sa na mpese ye hu no no kre e ba sa no ye didi nkita ho se ho no omo ye fun kakra cabbage mo ne carrot ye se busa se bi obi nim abranti ho ana so omo nim obi a be mre kakra ni omo ni entwa ne so won potem no be si se me no ka se obi entumi entre da abranti kwa bi ta omo ani ta so ache ani esa ni ti apro de esa na fu nyina papa ya be de se bo hu ni pakro I dey openi I dey they said America ye leaders one say bia said ye kan ye bi obi ono ma we pie fifie na kakra meji dey say obewo area mu anwoma so 20 krono sam potem ono ba bi no meji dey say around no obeti enti police for obenwu ye wi a meji dey say ye basi ye be fa mu na central front so wadaro ma bi dey akiri na ho nkomo ni nyina ye tumi ye dey say dey be abusua ye bi sa isi o mabusua no mbetumi ye dey akiri ni ahwe na ye nyina ya kra enu ya no na bo minim se akoya prosifo asem ye hwe sei ebra mko duru baabi ana woda no yenim se baabi wo koto se obi awuda ho a sabi wunye obi a wunnim fom kura na wunnim bambo mu nsem otum se baabi a nipa we da de otum se lie bi wom ebi wo hu nsankyerene ahodo bebre se ebi ono obi apreso wo otum se bibi koso wo saa bia ho no duru ho na ho ne tesan wo mu se wo pro de na ho tesan no peni no kura ne se di osi da ho na kwa ese obi a wako aye adwuma no wabre na bi a wo da age na ho me bibi sa ho hye den hu se moja anase bia bi ana bibi apre bi akoso e wo sam potem honom ho hye den hu no bibi asa anase se bi esi ba bi na ni bi nso ma no so de ne beto ho nso a no nso mi gide sa police fu komu a e no mo hwehwe mu bitumi adan na di temprempren de ye hu sa sentrene ni bia wo potem ho ba bia man saade what bi pen na wahunu bi pen openi me be assembly musie mienza na mekoi ma fe we ka ho hu a ma fa ba ko nkwa elum eni ai me importe mu ne so nti bibi won ma ye frɛ obi atu nsuo mu
na ne yakọ obi ato ebura mu obi asan ne ho we ka ho ade to so enum ene ye wo fie mfa se mienu ne fa ma bi asan di ma wadaruma o prode na wohwe a wo ye tenten gram wo te sen wo hwe a wo ye krokro wa se be ye ja obi ti anopa ya obetimi de nani afama hunu se bia medesia ne ye ka ne ho asem apɛ ho asem ati openi ne tenten no o ye be 5.3 5.4 feet ne tenten no onye tietia na onwa mro sonso na ne mu edu kakra saa ne tie enwi won ho papa said the mu na ye no enwi won ho kra hu enwi won wa se wa say kra ha wa say na fu ni se mi gidi say environmental health for background e ba se enfa mu ni bi agidi e de shovel na bibi na sister said the eti aye no usomu a ne honam duane bi betimi apan ana bibi sa said the eti ahon na aye no Urate. Obi anso fa metu anim se ne busuani pie wa mai. Empempren de yenya nyantie bi asa. Se nka yenya sa antie ne nka asemi ba ye na ebitumrika na eje ya fa ebutia no na obakwa akohwe ba se me no ka se bia ye kasa mframa emu na obeti. Na omani abon ko se bia ye di hie opie ye. Wo no opie a onche ba opie ye no be na kakra ni o mai na edi oni atumi a kire. Ono kre ne se de emu na ye no mia resegu se ye fa kure betimi de akomochi ana ba bi. This is to see said yes, I know. Until say the police for because you omushishe moving to Yanfan Kusino. Pampine, I know Edding ye, but you see between your crowd, mortuary be a deja, and I know Shatadi. A patch or that deja. Nanim Eshesro, Nanim Shesrona. And see, Symphonina, but Robo be a Nata, and I say a pijak a crack, and the fum now. Na chese moa adore no bibisa ni tini de ni nyina akose de mekan na tade a wo hye no striped red wom white wom na se blue kakra bi wom eno ne atade a hye no da hosa o he nika na se tra me fa cho brevie wo se nika na o se tra cho se trousers black one wom bika sa na mo ana fa no chese ni pedua ni nyina mo ana fa no abuni pa wi yenye fe o Papa. Sa police for nyanto nkra bi ade. But just the police for 3.1. Ora mbacho approach for abam no omo ba mu akire mu nyanto nkra bi a wo ho. Omo nyanto nkra bi a se de meka no akoye ba bi adru no akoye owu ne nkwa ekwanta so police for pe omumra no ntimi se de mu na ye no ntimi nkwa no nim ya rekro ana bibia onje o environmental health for ebe mu wi anche na mgidi se enkoto se wi amone de na yetumi aye ho hyehyɛ bi amamu ne so de afiri ho ti de be free that's what can say kwa ne mu ada ho ntia nwumre no wada woroma de be sa ba mu bia no ye ne wa ye adwuma de wada woroma no aboa ye sa kwa no so da se pa no na da woroma ye be tu sa na mo ne ye be da maso so e wa na mu ntu amatu de aboa ye odwuma di mu papa adwuma de ne mu ana ye opani ye ne di nkomoyi ona bo Kenneth Owusu bedi akon Body Emena appeared to Kokobe electoral area or an assembly member. Ya ohonu we are say by the chese udwini we are sekura ho a onti ase abuso ye kwa nim ewo ensem foforo emu ye call US burger abuso US burger e obi a ofri America man mu baye we bibini na asano nyina no esi ewo oyibi ya eben enkramantam no emu ne nyina ene se owura yi ya yesusu senk wode ne baye wanya mfinhia edumi no ekoye nyankomade ewo bosomfie bi ya ewo oyibi ya eben kramantam no honom no ni atesa ahokyere wo fie ti oyi ba ko afirim na kyese wode de aka no ayen WhatsApp ne ade ne ntira nkwa akoye yi akyese ehun nsam na ba social media so a abusuafo ya mudi echa no pay se bia fe na wate a opani ne te ho no ebra aprosifo ekopie mu ho na dunsini no ene aprosifo no ye wa na mbe pie so ho no mo na kurani o mefa abrante na ya wo fa ase ni akora no ho fe papa sa akoda we na nkede ne koji sikadure susu se nkode ne koji sikaduro no na aka ho be mabusuafo no bia frase kasa kyerɛ se no kurani mpanifo ene bambofo nya hwehwemu yie pa opani a wade asem ma ya mani boni Evans Japan e kyerɛ se no kurani me Evans Opon Agyeman ana se Opon minim de nti amese aprosifo nhwe asem no mu yie na yentene nsam okaka ho Evans Opon ye kana asemi wo se me kana ho asem kakra na papa
papa bi a mene na tena che pa film kura blim ade nyina beduru sabli na asema abai chese eye ma adwe mu nya oto kyerɛ sɛ ɔyɛ nipa bi a yɛba busua no mu kura nkasa na busua no ɔmo obi ɔmo nsɛm wɔ bi ankasa ne nuanom kyerɛ sɛ fana ɛwɔ amanone ɔna aburukyiri nti no asɛm wei baeɛ no ayɛ ma metirim kesene nti mɛsrɛ Ghana Police Service ne ɔmo ka bi ɛwɔ mu nyinaa sɛ mesrɛ wɔ asɛm abai monhwehwɛ mu yie paa monyɛ investigation ne yie paa because me papa no deɛ ɛnyɛ sɛ bi a metia na meka me papa no deɛ nyɛ saa na wɔteɛ koraa frɛma gye abadu na Evans menende te sɛ nnua pɛpɛɛpɛ ɛno a mete asɛm no koraa no ɛbɔ me pusa mantima nidi na mmom awia yi koraa obi bɔ asɛm no so koraa no mebɔ m'ani ne nisuo kokora na mesu because menim na nante akyɛ ɔnte saa ne nnua panyina ne yɛfrɛ no Kwaku Buadi a owu America ɔno na mene ne nam na afrane m koraa de no mo yɛ nkora nketo ama me besi na mehu na ne ho asɛm bɔne bi ada nti asɛm na asi no sɛ nipa na de ato ne so a baabi ntoa duro no nsan ne ro hɔ na yɛ me ya papa sɛ aba ne saa afrane nyɛ nipa bɔne ni afrane start sɛ ne nuanom de systems brɛ na ɔde yɛ adwuma no ɛno na ma na wo bebre na nkyerɛ sɛ ne ho kyere na obetimi ayɛ saa de no me de still de mehun photo mehun ɛne de ɛkɔ so nyina still me nyini sɛ afrane betimi ayɛ saa asɛm na asi no de asɛm bɛba de asɛm kɛseɛ pɛ bɛba because yɛ nya ama ne so hɔ saa komfo nipa koro na ama ne ba ne saa na IGP hwehwem ɔno mehun kasman mehun TV so sɛ wɔdrodro ne ama gu ne da ho ne fie ne ho ne mahun ne nyinaa so onye duyafo ankɔba yɛ saa ne ma no nti asɛm no IGP misra no dampare minim so obetuma yɛ ɔhwehwɛ mu yie pa ne ama ne so wɔtra saa ne mo ma yɛ me ya saf na ne bɛda na ne ho asan me nua bɛda na ne ho asan me bɔ mani kura ne nisuo sɛ abrɛ ya me no ka sɛ me wura ho pa a wobɛto me aduane kura ne makɔdɔ na mesia because minim sɛ me nua no wɔnte saa na ɛsan no na sɛ nipa bɔne ne bi nso na akyim na adwene amena akɔyɛ saa nso deɛ sɛ nipa no nyame na ne ne bɛdie ɛyɛ asɛm wɔ Ghana abusuafo yi ɛyɛ yɛwura yɛ a wɔfiri America ba yɛ abusuafo yɛ a modi yɛkyɛ no nɔpɛ wɔ Facebook no so no mfoni no nyinaa no na yɛde agu hɔ no a munya bi hwɛ no kora kama ɔwɔ sukuu mu ɛne akɔfa no aba sɛ ɔwɔpa sɛ wɔmmra papa na akɔfa no aba sɛ wɔde akora no kɔfie ɔbaeɛ a sɛ nka wɔde ne tiri ɛbɛboro twene de ayɛ nyankomadeɛ de apɛ sika sɛ adane a ahokyerɛ ɛne ohia ne nkwankɔm ɛna ɛkumiɛ ɛho nsɛm no bi ɛna da hɔ no yɛkɔ yɛnim owura Kwasi Pratt ɛyɛ wɔsamufoɔ pani ɛde ma Democrat a wato din insight na nano ada na yɛnuanom ɛde fix the country for yɛ sɛ ɔmɛyɛ demonstration mɛka ho bi ama ɔmo kyerɛ sɛ no kuro ni ɔmo adwene ɔmo nyansa mu no saa kwan wei ɛna ɔmpɛ sɛ ɔmo fa so ɔmo yɛ saa demonstration no ɛma apolisifoɔ kyerɛ ɔmo sɛ no kuro ni ɔman yi a yɛwɔ mu no yɛwɔ mmara ɛne kwan a ɔpɛ sɛ ɔyɛ demonstration a ɔfa so te yɛ sɛ bi a wosɔre ya sɛ mbɛyɛ demonstration ne atwe de ama wo saa na saa nsɛnsɛm no aka ho bi ma owura Kwasi Pratt ɛde nsɛm kakra ato dwa fa Apology, second paragraph. The notification of the demonstration made reference to a private security arrangement to protect demonstrators. But, I can't blame them alone. I can't blame them alone. Mekaipa Yenyan one new patriotic party. Everyone was starting invisible forces in their kind. They no kind. Obviously, they have no confidence in the police. And they want to protect themselves. Some we have no confidence in the police. And that fix the country from Kwaneka. We have no confidence in the police. And now, the notification of the demonstration made reference to private security arrangements to protect demonstrators. We also informed the police that we will ensure that any weapons held by the private security company or other demonstrators will be legally registered under the relevant law. In our attempt to strategically highlight policing brutality and other problematic crowd control tactics, we chose an advocacy approach that made some people uncomfortable. Advocacy approach, and only it will be advocacy. Advocacy approach, and only it will be. Masa
Kwasi Pratt ne yɛte ne nkan wɔyɛ samfoɔ pɛ ne de ma insight democrat no ma yɛnkɔ yɛnim na yɛmbɔhwɛ ne yɛnkɔ mfimfiri mantam mmra sɛsia yɛnnua bɛma Daniel Hammond ɛne si anan mu ɛwɔ mfimfiri mantam no emu dan ma kyɛn ɛyɛ minia mɛgye so minia MPP abatoɔ no ɛkyerɛ nsɛm te sɛn yo me ase sana nda unim no ndra na omututu aba no ewo dunkwa onofen na sana munim dada no enam ntawantɔ bɛ da MPP amayikwara mwo ekumfi any central region no wa san community but mukɔ baako mmienu bi a na nsɛm no ya atwetan no ɔmo de ba sɛ ɔmo ngyae no ekumfufoɔ no nto ɔmo aba na yɛma central region so ntumuntu ntɛndra ana abiro yi kwan mu a party MPP foɔ nyinaa ɛkɔ gudu nkɔnɔfin nursing and midwifery college campus a ɔmo de abato no kɔhyehyɛ so na sɛ na yɛnyim no abato no kɔ awie no ɔyɛ chairman for central region Robert Coaching Jr. Sompa 93.1. About 237 at the maintaining the seat as the chairman for the party for the next 4 years. Incumbent secretary IFN Techimesa on social media in the city at Nasubim. I feel no secretary first vice chairman for the party. Already in his quick Nanka yeah organizer the party no way free mantum. Okonim eko first vice man so otumi seat no extra na so afi ko second vice na your former DC for 93.1 and so oko second vice in friend Michael Mensah so etumi ba begin seat ni free ora keke nsem na otina so but oko women organizer ndia sister friend Adwoa de ono na otiso da otimsu tina so saa na ko na sara so a nya ofo na Osman also ano anu de da so tina so uko youth organizer dia Ken Kwansa any honorable snow unyina mu ya fofo amaba but enra akenzi ko wie Ken na wodi nkunim nti onna mpelefo agiri tumu etendra ba no say omoto abawi am kan wi a mbobo wi de let's go kan wi de na o say ye dem fa kwemu say ombeswe na omotumi aje omotum say central region executive for the party for the next 4 years inti honorable minister for transport Mbo Isiama na odi omunima ema omo swear can party oath. Sompa 93.1. As Jamaica said, the central region abandoned at 12 weeks, a mumpenifo. Na ye twa say na wonim no case in so e do court. And I'm saying for na mo court no last week no. Ye ka say omonko na nka ye me aduma 7 June omo sambra ntino. Omo ndifi na mba say ye ngoto omo aba no. Nti court no so de onim say abani ato ana say ento ye ando say wasam bi e ka kire eye party MPP for enti me aduma 7 June na e ba mi Tuesday no na e say afana ni yambo court ho na omako kirem omako bo munkuru a kirem say asem no metwa so ana asem bako so atwuma so anu de eduwa na Sompa itifo e de bram enti say obi say me so far so good. Mema figures no me de figures ni nyina be sene na anwumre na what is answer ni nyina mai wadawroma mate enua bema ya osi anam e wo mfimfiri mantam wo Daniel Hammond ana yete ne nkan ye dane ye ho aba ye ba na ye de agodie mu nsam awie kase ebo no ya bo Sompa 93.1 Sompa Brekum Charles so an shebi nte tunnel
And then Yamaya Dumwa, 11 Wonders, and Legon Cities Nebebo, Dream South Sea, and Ashanti Good, Abuakasi, and Nebebo, Bechem United, and Adriana Stars was Wuja, and Nebebo, Bibiani Ghost Stars in the West Africa Football Academy, 20 friend Wafa, Anna Ebebo, Accra Great Olympics, IDK was ID Pandi, and a Krobia, Kumasia, Santi Kotoko, and Ebebo, Elimina Sharks, and Mediama, and Ebebo, Kalela United, Nere Tamale United, and Ebebontiana was and so. Abusia AFCON qualifies and so a big cost so we know Cote d'Ivoire. Nasa Ivory Coast 2023 eno na ye born afenso yi mu hwan ene betimi agina national afenso watimi apem ade akodanim games no bi eba so Namibia 1 Burundi 1 Niger 1 Tanzania 1 Gambia 1 South Sudan 0 Cameroon any Kenya na ko so mo but ya postpone sa game no a ekire ye de ho sambeba Algeria 2 Uganda 0 Mali 4 Congo 0 Mauritania 3 Sudan 0 Senegal 3 Benin 1 RD Congo 0 Gabon 1 emunsam eno na CAF qualifying so no ebi ekoso Malawi and offense so no Ethiopia Madagascar ne Angola ne bebo Central African Republic and Ghana and bebo sanso na Botswana and Tunisia Egypt and Guinea and ebebo na UEFA Nations League no abusuade atienie games ne bi ekoso Armenia 1 Ireland 0 Hungary 1 England 0 Finland 1 Bosnia and Herzegovina almost timu ba kunti game no 1-1 Lithuania 0 sanso na Luxembourg 2 Italy 1 Germany 1 sa game no na no she papa Montenegro 2 Romania 0 Turkey 4 Faroe Island almost went to me anti Ntiana Moasheno so pepe de amayen na ene UEFA Nation League no de eba so ni San Marino and Malta ne bebo Gibraltar and North and bebo Sanso na Cyprus and Northern Ireland Czech Republic and Spain ne bebo Portugal and Switzerland Serbia and Slovenia Sweden and Norway ne bebo Sanso na Kosovo and Greece ne bebo and afenso Bulgaria and Georgia and ebebo tiana washane so na wapebia hwe gyina so no pay na yɛde nsɛm nyinaa asi ɛwɔ ha sei ɛnɛ anɔpɛ kaseɛ no nyinaa no yɛde ma yɛnnua ma yi a ɔndididi so yi akɔsoa agyewa akɔdeɛ ɛnɛ nyame yɛ adom a wɔnya ne ho kani nti ɔka bom sɛ ekunu ɛna afei nso so ɛyere akɔsoa nyame nhyira wo papa wayɛ adeɛ ɛna fam akɔnta nso nyame nhyira wo sɛ wɔnya yɛnnua aba no mu dɔ ɛne anigye ɛnɛ amammerɛ kwan so no mo ka bom ɛwɔ nyame anim tabusuafo ne yɛtwɛn mo megya yɛn na yɛnua ba akɔsoa agyewa akɔdeɛ na minim ɛnɛ ɔware akɔsoa so ware ba fie ha deɛ a ɛnɛ sɛ asɛmpa na ɔde abrɛ mɛma ne ma a ɛwɔ fie ha ɛno akyi sɔfo maame premani adazoa I like it you know what it is baby saa metachi ma nyinaa yɛ ne dia kaseɛ nso yɛde ma wo nɛ ɛnɛ ɛna odi na woda nti adazoa I like it baby enya samiketo akura happy birthday enkoma sof maame premani enu achi kukua obapa kukua enne enu so eye ne birthday ntie ma no e wo fie ha no de enne eye da sonko e wo mabra bom masetena mu nyame nhyira mo papa adwuma ni nyina bom abaso e wo bibia mu de mu ye bia no nyame entina ni mu nkyerɛ mu wonka mo ho ade bia ya mu ye mu na enye fe sebe ya bibia betumi akoso free se enda fom tene akoso agyewa akode aware so sanso so na kuku a enra wo ho kuku ade ne ye nra mo se nyina akra ye ne nyina ebomu a ye de no baby ni nwi afekrate medi nti kuku ade no eye enra no se nra no ne yedi gina mu a besi ne so atiase nti nso beto an mframa dikan nti no akuku abo ase no ene ne waje baton no mu dia ma I like it of mame was ye united me stars or demo na ka se mfa ma bontintra ka wo stars aye ma we de udi na chia e da so ne abusu ani nyina na afeso akoso ajewa akode ye ko e na boafo na se PK Rocky Godfred Santi Yeboa Benedict sanso so na news team ni nyina kuku a akoso asomua Santi Yeboa Benedict was signing na nkasa mu Libya Boga na ya boa ma na afenso so no afia ajewa kodie I like it jewa kodie no nyina newsroom for da mu nyina mo ase yes sorry ama fache dwumade no abawa kon fache
na awurade mfankyɛw nana kwamena kasini akpenami india nanka obi nim se baby a